no na Active Point Dental Clinic for and so abadan dua yi mo beboye na halitosis enumka ho komo no ye ba bedi na me wo bright or from pon ye general manager wa ha no peya obeboye ne ye di sa enkomo papa no peye moache na bibia boko de ye da se papa ye kan halitosis no a eno ye condition ben ya emekoso achia na o Adom TV sir ye kan halitosis a se ne odi kankan no enumu a enkan kakra wo ho na wo kasa na enkan kakra edu kasa no echi nse obia wo kasa nsese obia ogina wo nchen ana wo kasa nsese bibi edi wo kasa no echi na mmom ye kotibia bi mu ewo ye enum a ema how bi ba ye enum ne titru wo hwe enhwehwemu a between 90 to 95% no na egina wo enum a enkana eba no ebetimi egina wo enum how a eba ye enum no timi manka no eba the one hwe ya betimi egu animu ase ewo enipadom mu ebetimi egu animu ase ewo wawadie mu ebetimi egu animu ase ewo nanfofam so bi entimi entia wona so anka nkirewa na ugu ho animu ase ekosa no ne be kirekire na se wuwo bi a kwan ya befa so hu se wuwo bi obi okura onim se wuwo bi na ode spread kosa na ugu no ho animu ase sa de obeya ebetimi afiri wo so na wa ye said ebe ya ho ebeto ya da say ane ya wakekan yi de me hunu ne ekoso e de na de sa num kanaba ani ma bebre na eba ya num a etimi de enka eba ya num na ye nim ntini ya ye nim se aduro bi a ebekọ akoto anom na betimi asolve ana yi afiri yenso se tokro eba ya nsimu a aye friend cavity ebeda osimu a etimi ma enumka eba wanum obi ka se na tokro de bede ama enka ba manum tokro no ebeda osimu a ana ebedida osimu a osino nso na ode wesa ade da bi ade meta kan se waduane kura ori fi a wan fa nche fridge mu na freezer no ukubie so ade kyen a se de eba obeka se tokro no so a but tokro no se ye de ahwehwenua ehwe cavity no se ne tenten ene ne kase te a wo ankasa no owre ebeho obi timi ba onfa ne nto che ne so na umie nanum na wuntwa nkire no na ono an eye no abofo no ana eye ne tan se udidi afa cheme sa na etie ndi obu an tokuro nye esen ba ko na dem obu a obie nanum a esen bi adu ni nyina tokuro adidem na ye nhya no se tokuro ebeda wosimu a tokuro no enti se esen no enti se yendompa se edudwa se den a etimi ekire ana etimi kora ema hoden sa ba mu biem nti nye wadwen se tokuro na abedan bibi betimi aba ma sa tokuro na tua se ubo mpaye made chinkura sa tokuro no entua sa na esen etie se ukuhu dentist na oye sa tokuro no ehu adwuma na fi na akohyem no nyina no oyiri nyina pie na ofele tokuro no ema se wa anye we na se ubenum aduro ama anumka na kwa enkoda uyi we efiri ho a yefre bibi gingivitis no o gingiva o singam no de sen no etisi suo no ene yefre no gingiva no na etimi eyekuro obu ane de no ekuro no ba onum aduro wa anum aduro ben se no asa akọ abeya chronic e wono so na ode katu no me de bosumi bia no manum yekuro eno a ma anye no hwe kuro eno abekọ hu se eye sa no nyina etimi de nka eba wanum uyi we nso efiri ho a seni yesi etwitwiri yesi kura nipa bebiri enim yetufu se utwitwiri osi a twitwi na nopa anwumre nso a okoda no nanka watwitwiri udidi wi a ohuru anum se de da yetai aka no na yiyi wosim utimi ye we a yefro bibi plaques a ba ya anum reduce se de esifo mo ba ya anum no every 6 months bi enka se watwitwiri na nopa atwitwiri na anwumre nti no wayi wani se okohu dentist na ne brush no antimi anyi mfiri ho no yo zoom lion a oye anumu onde opepa numu nko a na wayi se fi a friend plaques ni nyina afiri se o plaques ni bia se tokuro eba abeda osi no ya na the leading cause no efiri se plaques no anaso nkonko ye cleaning your friend scaling and polishing eso obi fi ni nyina na wa polish esen no kama every 6 months mesra so wonye bi da obi akọ pension onim kra say efre bi scaling and polishing mesra say kona koye na ebi a wonte ye no hwene adapt to scent na wo ho nti wonte
na wodi gu hu ani mu asesa wo kasa no obi e bi da no obi e konachi wo kasa wa do wani bu a nipa no eyi ne hwene ho enye se bibia wote bibi ewo wanum na ontimi nka nkyere ontimi nsekere no nka nkyere onti mesere se ene wo hwadom a ye sini dua ka kyere se e problem a go and talk to your dentist na onyimfiri ho uyi no nso efiri ho a tekyerema kro obi kro anim se utwitwiri osi a se woto bo ase ehoro tekyerema ne so obi atwitwiri ne nsi mfie aduasa mfie aduosia ni ontwitwiri ne tekyerema so da mesere se obi si fitefitefita oni gingivitis bia but also okasa enka di akire unkomkom no na bia ne tekyerema so ana ayifi uyi no firi ho a ye kire last month say tonsil stones tonsil no bia obi emum no efi a entrap na etene no to stones ketenkete ewo yanum betimi nso ama enka ba wanum uyi tonsils no ubie wanum a tekyerema na chi no emienu ba ko benkum ni nifa na emwa eko mu no ebi na wo screen so no emwa na eko mu no eno ene chi dodo na enyama adwumaso a eye ni nti no adwumaso ni nti etimi echi fimo na edenka eba wanum ukọ o dentist wa obeyi sa stones ni nyina afiri ho ama halitosis obi a afiri wo so afenso entasuo kra no ye ne quantity a ese ba wanum ensese eye obi de scarce ketewa bi na ba nanum at least anka day bia no anka o glands no am produce nko between 2 to 4 pints how the ba liters mu anka between 1 to 2 liters every day and ese glands no e produce obi de few ndu ada bia na ne minimum awo so minimum ta ye dry aye friend dry mouth ana xerostomia na eno so mesra wo se bia na te na wonte ye likely say wo halitosis ni bi mesra wo se halitosis no egu nipa bebree animu ase emfa ho ne adwuma ukura emfa ho ne ode bia ukura wo society num se ba wo so na wan treat a o kasa na wo kan o kanyansa sempa azu nipa no nya so emfa ntio mesra wo se to ho anamon ho aduro ewo ho ema ore ho de ka owura be ho ne se ka me kan me se duro bi ani ho enya ebe ye kwan ko tena wo so aka mesra we no de obi kura de within 30 minutes no obetimi ayi afiri nanum a okọ na nka wo nanum within 30 minutes na afiri de mesra wo se ko dentist wo na onya examination no hwe ba bi afiri ba ansa na wakọ num aduro enkototo nro num bebre wo num aduro no ye wo 5% bi wo ha ebetimi kura asa akọsei oyam nuoma no a eno so betimi sa de nka abawo so mesro se wote sa sentina ko o dentist so no onye examination no hwe ba bia e free ba ana se o ho a ko na koye cleaning no ebi ta koye unye ebi da mesro se koye me ka se ya no na wo frɛ Active Point Dental Clinic ewo 0554 571 779 egu screen so obetimi afa ye wa Accra ha Jowulu Presby Junction kaso anso ye wo Crispo Junction so a ba bia farm main depot no ewo no ye wo Kumasi Denyame ye wo Boase o building no ba bia ne bases no gina no ene ye wo Sahwidwina senso Active Point ewo ba bia wo bia no Active Point eben opuna no mesre ma wonum ho nsem no enhia enye halitosis ne nko a opese usi usi se usini bi nso ekeka mesro enkase wo ba yentu usi jaima dentist no hu se sina ye mobile no yebetimi ama hoden abamu ana se we de ani da so asa agisi yetu udi jaima no ono a betwa x-ray no ahwe se ekeka de na emum no metimi ama waduru a ahoden besan abamu biem entra ho ama ekeka na enkoduru tibia bi a dentist be ka se ba bi aduru de agise mitu usi no mesra usi tutu ni nyina no metaka na wo bo abrewam no esin ma yanim dua no eyefe obu ha wadi 30 years enso anhwe a mehu na me friend nana enye bibia ntia ne sina tutu aba kutui wampe ho pomasibre atua ma obi de oni just a tooth ewo nanum ye wo no osin onya ase na wanhwe ne yie ntino obi wanya kwanhia de obi nim de ochene besi na emum no se wudi usini nia ubetimi usini nyina betimi agina ho ma wa 32 ni nyina no betimi awo ho a woni obi kasa na ne sini koyi a wudi ni die bi ma no se a ne sikoyi de sa na fie nso etie se usini nkoyi a ni die bi a se nipa de ma no
minia onfa emma mo nyamishra mo nti we de number no na wo screen no asie no Active Point Dental Clinic boram na kwahwe osin Christopher ne Adom mo kwahwe mo sinema ye why na moa pa na happy birthday enkoma abrafi ose agimai nyankopon hira o nyamenye okese kosi se obeye kese pa sanso na dosia j o brother or okotachie j sikapa ye no ye adwuma wo multimedia ha wish you a happy birthday nyankopon hira o nyamenye okese kosi se obeye kese pa sanso na ye light what they say Isaac ono so wish Gloria na Techi Damasio happy birthday or Dabala District Apostolic Church Gloria na Teki Damasio happy birthday enkoma unyamishra unyamenye okese kosise obeye kese pa kontajo so eba di ne birthday for no do so pa anti fachem na memmo ni nyina tetew fama akontajo obey happy birthday nko ema ohima efua kobi efriye ampem amankwatia nyamishra nyamenye okese kosise obeye kese pa Dominion Herbal Powder so we immune booster powder aba anopa wuni di ye no na obenom ne first onya warm water nwumra so sa wuni di ye no aye no anom eboa pa yi yare bi afri ho fi sa time no wabo immune system no ho eban ye wo Dominion Herbal ointment nso wo ho wa poso ba bia ye oye bia no agibi na ode atwitwi ho wokọ pharmacy ne chemical ne herbal shops bia mu a ubenya bi ato ewo ho na boa wo 12 years ko formu a untumi use Dominion for products ni bi oba penfo na wa wo breastfeeding so untumi use Dominion for powder ne ointment no ebi best brain publication so and the books ahodo aba drama so books be to creativity and imagination student leadership citizenship critical thinking and problem solving ne digital literacy and communication wo kwa NACC wo magine nyina tumtu bowra bookshops bi emu so a ubenya bi ato frɛ won na ne won kasa wo 0507 200 sanso na Franco Trading Enterprise phones papa fie and ho open Nokia and Samsung iPhones TV and smart TVs ni bi tabletop fridges Franco air conditioning na wo CCTV cameras and so na wo pa Franco Trading Enterprise for one more it will be Franco onya yira kwan obo wura ba bia obehu won wo fra 0246 422 338 ubenya Franco for na woni won adi enkommo aha na be makwan ne enkommo ahodo ni nyina no pay no me de asie me de afia amankwa tamaklo dache hine any team no so aye krado People's Forum etwaso